Dankyira encha Asante man o Asante man se Dankyira for de wo free Mesopotamia and buy Egypt pyramid ne ayi ho nyina no wo ni mu se na wo ka sa kingdom no na wo ti wo ahenie de wo yɛ number 1 Dankyira for ba so wo beje tribute ne ma a se de koma wo na Tete no na so wo bɛyɛ bibi a kyese mampo hene wo no wo pene so Asante Abakomase nti ne ma no Egypt sa ahemfo mienu ho che wo kɔ mampo hene se onchia na de na ɛyɛ yidi se wo se wo de yɛma no gumu asika putro ne ne ma no obi amfa ne yire panyin enka ho wo kɔ na mampo hene se me yiri brebre ontu nan nti no ade yɛ so wo de yɛ yi no ampeska no so wum se sa abo ne ne ma na rigu bofo nduru Kumase no ono so wo kɔ yɛ penom so na brebre so wo nkɔ na me yira mane no wo nkɔ enya dwuma no hunu de mampo hene pɛ so wo kyere nti wo no so wampɛ bibi anwum wo se sa abo wo se atwa na so twon ehini mu na je se wo mo mi ko ampa no nti okudre no so what amre so na kunwa no wo mo de ama Ntim Gyakari ɛhɔ no ɛde nsɛm pii bai nti ne kyese anibiri aba nti osimu so oba bepanehye Asante man Ntim Gyakari ane wo so Dankyira man ɛkɔbɔ no pii ase ɛhɔ no obagye na nisi ahwefo ya mamu nyina akɔ aba aha ye Kesse TV ubehu ye Kumase tafo pankro no bonsuom ɛhɔ no twere ampɔkɔ amyankopɔn ɛde nakoa enso asie na niema hodo a twere ampɔkɔ amyankopɔn na ye nanam so de na ye ne de wodwene ho a wonte ase de sɛ wante ne nka no ama wo se nkwa wo mu na home wo mu nko ade a emfa ho ne yade bia ɛwɔ so hwɛ na kyira kwan twere ampɔkɔ amyankopɔn na nanom bɛfa no so enkunimdie bɛyɛ ode ase abodua sɛ ɛha ne amane bia yare ɛkɔ techimadwa nansa ya anto nyina no wode bana kache ya ne nyina no won so obenya ho ayarasa na watemi akɔ enne yaba pie mu ɛwɔ kusiase na ne mpre no suo ni ɛna yaba pie mu kusiase na yabeto kusiase ohempɔn a wɔte hɔ anaasɛ wɔ hɔ na Kwame Nyantakyi a ɔtɔso mienu sɛ ahwefo bɛkae ebrebi atwam yɛba kusiase ne yɛbɛto nanan ɛna abeto dwa sɛ wɔwu akwaba mprɛnsa na wɔse Abakosem mu ɛne ne hyebrɛ ɛne ne ɛkeka ka ho mu no wɔbɛkɔ abasa mprɛnso emre ne nkrabea na bɛkyerɛ sɛ wɔbɛtena aseɛ satemu de ɛba ɛne ne ɛkeka ka ho deɛ ɛne ne Nyankopɔn ɔbɔ no ɛne mu ɛnɛ yasan ababio ebire bi a yɛ ne nanan ɛbɛ kasa ya yɛ korɔ no yɛ ka sɛ mbɛsan ate yɛ nka bi wɔ no hɔ na mbɛte yɛ nka bi no na yɛ ne no bɛka ɛyɛ ɔhena ogi din ɛwɔ Dankyira memu ɛma Asante da bia yɛ ka no ho asɛm Ntim Gyakari ɛnɛ yɛ ne no bɛtwetwe Ntim Gyakari ho nkɔbɔ na yɛ hunu nneɛma bi enso afiri no hɔ enti wɔdɔfo twɛn me ba sisi a me ba na de wɔ bia na tena se na yɛ ne no bɛka me din de breto ba kwasi twumasi Mandela me da me ho aba sisi a ahwefo yɛ ma mo akɔ aba mo atwɛn yɛn na yɛde dwumadie no enso betintim so sɛnea me de ka ma wonya ne nteɛ no na kusiasehene Asante de wɔte ha yɛba ne yɛne no abɛtwetwe nkɔmmɔ na yɛ nkɔmmɔ twetwe no sɛnea msikae no ɛfa Dankyira hene Ntim Gyakari enso ɛho na wadaroma yɛ mo akɔ aba me yuso bro brebi atwam yɛba na ufra fufuo ɛne asa ufra tuntum mpani se de ne si sakyere jamase Asante de tumpan anan wadaroma bɛ na atwe baako bɛ na atwe sene na menya nkrapre Kumase sɛ me ba branche bi na kɔtɔ osol nti bran me sɔra anopa no me ba me opa yiri bi ewu na me ba bɛhwɛ no wɔ ampento apen menya akɔ de be ba ne sɛ me ba no wo wan kasa wo ba me ba me wo no oyemtwe aduane nsia okɔtɔ America 12 years emra na me wo hɔ na me hwɛ no kɔɔ ɛna ɔbaayɛ no ne bra basa so ne nenam ade a wɔyɛ ne ade ɛna ɔno nso ɔbaayɛ de ɔbaayɛ bɛ mfie num ni ɔnenemu a wo America no na ade ne ba hɔ America me de ba me hɔ America nti be mi di kai gya no me ba Ghana gya no nti me baayɛ no ɛbɛ mfie du akyi ɛna ɔno wɔbaayɛ na ɔbaa no wɔntra paako ɔnenam nkran oha na odu Kumase yo ha na waba me ho okusi ase ba de pri bosome nkron no emu ade bande me nche ne nka bi wo me nua ba me no wi na me ye yo ha no wo bae okokra wankra me de me nche ne nka bi wo e de besi na anu ya fro se wawu we kan so yo ahefo Asante de me gyina na Kesse TV enso anem
ne ya ahwefo nyina na ya mana na ya akọ bre no so a no mo abeboa yen na yen so ya abeboa no sanse onsom oni nipa na ese eye ye ne no a ne di dwumadie e wa ha na sam redie odaroma oda so gina ho se wawu mprensa sore beji tum pepe se ma komprensa ni di kan woni nyantachi odi kan ono obaye de obade twaso mienu na obesi ye no a na nananom ka kire me maame na de omo edi hunu ni mebi ni se me ko kire ba bia yesi ye me ya se bi obi ko gya ne nan wo ho ene maame e ko pikire ko kire no ta ha ni yesi ye me se ni yesi ye me eye yekuru dada ape me kire no papa bia wo twa ne mene e pe ne piedu ya eye wo mu nwanwa nja ha se niam bia me ye kire won no mo hye se waba pen ha but wo mo eko baby na wo som ne ka kire on se nipa na aba na mo hwe ne yi na wa bempire no and say papa no beto me maame na koda no ewu nti wo he no ano no so maame oba na okọ na e o ya na me ka kire se obesa aba na ebe oba ye no wo ye odefo Kesse oyo hene nti wo behwe efi ya wo ba mu no oba mu se eho na eso oba edin jiro sa akọ ntem no ampa nje maame esan enyinsen ya okọwo ye no no wo be ma papa no sa baby o papa no ye pe na tia no ya twese onim fompa oba no so oba na aba no nti bone tanse nti o ma no koto asese dwa ene nwira e de yi asese dwa no se be yi akire mo what ya akire yenda nti ewo ho nti lokre yese ye ka so ye hene na aba ye na aba ye hene me nanti ya me ko Libya me ko abro yi America ene nkropie so nti emere be so no afi ma be nti ye nti me ko kro no so pe anche na wo hene o che so no o mu tu na de so so mu tu ye no o fa ba ko o pe kwa mbedu e da mi si wo pe no se akonya no wan ye be ma hene na aba no na me so me de me de ko ye me ne nam mpe kunwa sem bia on so se chinchina ye be ma nam se na mon kanchira maame non kanchira maame na mama se kokoji ana o mu che me hene 17th December 1986 eno mo de me ekokire ya me ko ye no Kesse chidom akonya na mde kotena so ya me cheso mfie duasen nnumuni December ebe na mfie duasen nsia na mda so ayefo nanen watena eye kunwa so mfinhia aduasa nsia ti onim de nti yenhwe no na yensua nneema bi emfiri no ho na wenum nyina obete na wahuna dese na Kesse TV ayo kumase pankro no bonsuom nana ene ye baya ya nante sie nyina ne se ye ba akan memu a akan man anasa Asante man ye ne Dankyira man kontokwa kodo bebre na Abakosem kire se no mso wo hini bia no wo den wo ye great ye frɛ no Ntim Gyakari wadaroma baabi a wadure ene onim die mu sa din Ntim Gyakari no se wo de wo kwani mu nti wo bete kakra no kure se no wo hini bi wo Dankyira memu an ye frɛ Ntim Gyakari Ntim Gyakari mikai na wadaroma se no abete akfa na ho okay sanya sa no bubu be se Ntim Gyakari o so ane man ko bo no fe yi ase yeah ene se samre no Dankyirafo e hya asanefo den Asante abusua no ma wo mu yi obi se onko so mo Dankyira ahimfie na se ne be ya obohuna Abakosem ne nema no oyeko abusua na wo mu wo ho ya na wo mu di mu samre no ne kuma se ni ho ye kre nti ho bia no wo mu chie no ene wo mu yi ne se ne onko no nko tena ahimfie
nti okotran Dankyira hemfie ya e friend no na shetu nti okoye no a okosum ho no ono ma na esum abe ko ba ni se emire biduri na so opiri ho no ba Asante bedi ade na ansa no beba no enya de die nti no de bae na ne mere nso but ade bi kusease okopa o hin ni nue ba ya woni no enyinse ne ya nti asede be ma no nso oba no be ma no e pere so oba no akoni enyinse no nko mu no na ase okunu di be ma no ehuni na eni se na Dankyira ho no oba no no wonwo omu nue ba no wonwo nti no omo ba adanse Asante adanse bosum bi ho e pere no bonsam o patakro nti oba bonsam ho no ena bonsam ka jo se oh oba ndi oba wo ne mo ebe oba wo no no ono oba sei Dankyira man o bu Dankyira man oba be bu Dankyira man oba me Dankyira man egu na je se nti wo mo san ko wo mo chi ko ka kire empanifo Dankyira hene se asoma abano yako patakro yakote ya bonsam ka kire no na sa mere Dankyira hene no wo se obi eni ho betumi egu Dankyira man bieni ho betumi o ye great nti no monko na monko je e ba no mra ena o musa nko ye nti o ko ye no bosum no eye na duro eye niema no ka che ni kunu se bosum nsia hwe no anko ba no ho nti wo musa mbae ampa obetena ase ya no bosum nsia ape ko bosum yensa no ko no o hwa no ba no ho adane o ko bisa no ba na nka don ko bo he na mane kwase monko me bisa no nto ba ni be pia pe na o proceed na o ka kire no se asoma ba ni e se meka na meka nso a obenya sam e ho no nso na Okomfo no che o Dankyira nti na damfo no nti wo hunu no ka kire no se asoma ba ni no se ko men na ha ne echim na kwa Asante na wo kwa entra the president ukrum ho nti wo kwa ne mreso a obeye ohenkese o abepa no o bepa mo bidi akonwa na onkan no na won so nipa me mefre no mefano na hinie nti ampa onamfom ko na chi di na chi sa ma obedru kumase de kumase mai na ye de yemfa ne se kumase nti no oduru ho bo amane ape no mse ne ka ho nti omu yi asaman hene so onkone no ntena ho na okoye nti ne opane obiri yeboa eni ayinom nti ne obiri yeboa kodoma akon na omukum no nti na ese ofiri okudwa na oba kumase yesa amene niema atoto ahwe no afi Dankyira omuhu no odwane nti no obaye no wono beso kumase akonwa no mu oyoko akonwa no obedi ade obedi no wofo obiri yebo ade nti obedi ade no eno wo ye se baabi ane wopa no ko eko a wani nkunim bia no ono so wontena se obeko nti wo hase se na Dankyira po ba so wo mo beje tribute niema a ese de koma won na Tete no na so mbeye bibia kyese mampo hene wono wo pene so ansane abakumase no so waye nti niema no ejipiri sa ahemfo mienu ho nti omukọ mampo no mampo hene se onchia na de na ya yiri se o se om de niema no gumu ahika putro ne niema no obi ampa ne yire panyini enka ho omukọ na mampo hene se me yiri brebre onchu nan nti no ade so wode yayi no ampeska no so wonum ti sa abo ne niema na rigum nti odru bofo ndru kumase no ono so okoye penom so na brebre so wonko a na me yira mane no wonko nti anya djuma no hunu de mampo hene pese wo kire
nti wono so wampe bibia ngu yeah omo se sa abo ene de ma asomafo no koye na omo se atwa na so twon ehini mu hey na wode ko na je se wo mo mi ko ampa no nti okudure no so what samre nso na kunwa no wo mo de ama Ntim Gyakari wono wa be di ade wono wa di ade nti no eho no ede nsem pii bai nti ne kese eni bi di aba nti osimu so oba be panishe Asante man na akasa na nyamu eno ne nam so ma Dankyirafo etuba Asante ende se wo hene a no wo ho na eni mpanyini samne na Dankyira konwa no ye frene eni mpanyini nti eni mpanyini amfa konwa no anya yi no na okire eye abakoma hene ya abakoma hene tete ne kire se wo hene ni ho a abakoma hene woni the next king na una awoto but emra eni mpanyi wuye no wo mo se empem wo kire no mre be ma Ntim Gyakari so no yakoda nti ekoba sa no na kire o kire ene na busia ne na eyi wo mo yese wo mo ntana ho nti se o me na ese me di ade no amfa ma me dia e kire se yesu ni mfa so nti woni na busia nyina etuba Asante on betena pampaso kumase pampaso bobo tent nti asoko mampo hena efe na bo chi dankwa yeah obehunu wonu wo de won kwa himtie se enipa bia o ma betwa hani se na wadaro ma me ndai no se de ko na ko mo mba bi ntra nti wo do mo kwa asoko mampo enyinem ero nkota ho nti mra o se tu be di ade no like say dom no pa achu efiri Dankyira aba Asante ya achim da ka ho achim so duru ka ho isiase ka ho isiase kotena bekire kumase ana wonu so tena kumase pa jesu wechi ya nti wodan achim da ni achim so duru wo mo fa ne ahuri hine o kire no nti de ba ni se sa de ya wo mo pa no ko dia wo so ntena ho eno mo so etubae ba Asante je wo ba na chi ene Ntim Gyakari se so mo bu ni mra so dia eno wo ba be panhye Asante ndo pa dom wo mo na mu samre ne bo ase pa oni nyina ye Dankyira ho nyina ye Dankyira aso asase nti no wo mo ba ya be pa huri ni kwandada no ti Dankyira wona mu a probe be konkromase wo mo na mu a ye sikokufu no mo na mu a kokumase nti opa na sudwapo nti yenhwe sabre no na ka kwan bi edna ho ana se yemfa nse kwan bi da ho ana mu famu ana se no so mu na mu kwan da na nse me kire o se kusiase kwandada da ho a ne kusikumase ene nyina be hunu kwandada no se da ho ana che tete ho no so na no mu fa no mu nam fam nti ka bi enko nti wo mu nam fam ena eko ba bi ya nti wo mu susi mu fi Dankyira opa ne dom no wo mu beko wo mu ba ya nti wo mu du kokofu wo mu di jatum e che so wo mu ku yanim o di jatum na che so wo shikuro no wo mu shikuro no nti wo mu duru adunku kuro bi ho kokofu no won bo ani a di free kumas kokofu kumas no kuro bi she ho sa e pro ho adunku so wo shi kokofu abontene a wo ko straight se be kwa akwa na e de ye no ba bia lorry park no wo un se e kwa ba ko crossum e pre huri ni e be sen no ha e crossum nti de crossum no uko e ho na eni sa akwa no e de be shi oyoko eni nkura wo kwa no mu no na de akosie putuoja ya kwa no kosie putuoja tije kwane a na e de kokumase no nti wo mo ho no wo mo chepa nti me wo mo duru adunkuro na dunkufo wo mo no won de boy ni nti pepa na e ho nipa ne yasa samre ne nkra duru kumase nti no wo boboa edomo ano ya wo de wa behia wo nti wo mbufa adunkufo no so na pe wo mo ba wo bo mu anim wo bo kunu prikumase no nti wo beduru o teraputuoja
Feyase. Nti wo mudru feyase no. Na kesa afi Asante ame na aduru ho. Wo mso ahia wo mo. Wo mso ahia wo. Na wo de boss wo. Nti na ayedin. Nti wo mokon ya. Wo hwese ne aniama si kwa. Na kesa enyamere. Nti no. Wo setu na ye ready say obekon no anim. Ya kane no na bia ye kwakon a ohene nkobi. Ekon de eye akom kontre nipa ne benkum ene ayinum wo ne kokon ndi so ohene no okobi kura na ya ba pata ene wachim tina duru be se ti gyasehene ya ena wone ne dom etwa ne ho ahia wom do mo hwe no wom ne hwe no nti de ekon ye kwa ne ohene no ohene nkobi nti no ape na kesa heading nti na so wo ba obabie nti obeduru ahensan ena edom hia na kachense na san na pedi nkurumidi aba ene kumasi ahensan yate ahwefo samre de abakosem a ye de kan afa ye Ntim Gyakari ho eso no na ye nhwe chese ye den ye Ntim Gyakari owu ye okay okotena baby se na meka se wonko akon ani munti no nche no wone ne nkopo no wodi won hwe bade bad wo tena baby ya no wone ne yire to ware wono ne nkrofo kwakon no wonde wote baby to ware so otie echiri eye dina ene ye be yina yi nche akonwa ohwe no nche adi krofo ne yi no wo mo ne kokon enye ohene na mu ne kokon ohene nkokon bi sai di krofo because me sesi ayi bibi to me a me dom yeah na ye kro nti ye dom no na ekopi ese kon me dia metai me bi chechiri sana na ye kasa bia ye kan se ode hye anko a akọ adwane no ye den bem nti no ye kro no wo nkofo wo busuafo pa e ka ho me kiro bibi Lord Mountbatten Britain yeah ona no lead Irish war no nti ona ode ho kwaji ama ayi ano Irish war kum no ona no odi soldiers na anim because ono ye this year the name to repress wo hene ono repress wo hene nti wo no so wo anko a ede na me yi nti wo na wo pie dom no ede wo mko nti ne so ode hye anko a akwadwane nti wo commande ayi na wo na wo de wo mo eheko wo de kese wo tai ya kire na wo pia wo no monko ana wo di animu wo na di ayi no direction ya ye pa ha wo na wo di animu commander na wo twe wo mo ko nche na ma ye ka so de ti yan hwe sa kon we no Ntim Gyakari ote ho to ware na wiye ye no de ne si ya wo timi ewu ye eye adwabenfo ne kopie ne so o dwaben ne kopie ne so nana komfano chi aka kire wo mo se se wo mo koto no amu mu nkono wo mo nche no yempa no mra kumase na ho ne behunu se e wo se tu behunu se ne ba no ya ko wie ni ba de dwabenfo no koto no nya dia na wo metimi ache no na resistance wo ho nche no e so wo mo kuno no mo kuno no wo mo se sa sika ni nyina ahode agudi ye wo ne ho wo konto hye ho fo obi a wo kwakon Dankyira po sika che obi a ayum ha sa boase no nyina ne ho yi wo ha ni nyina na wo mo ani dunkwa no nyina ho ye sika akọ na wo mo dia ncha na po pia wo mo a ko shi ofia no ono to nkodu ye na last bi na o ka kire yen se isan se Ntim Gyakari wo bebo Dankyira manti no asidin no kra na ye ntuno e wo ho bi no kra wo mu pa ne sai se wo be ye busueni ese na wo bi be kasenka on de okokon agene man na so okwane o pa so a se kun no wo ko animu baabi na hu de ayi bedura e free bar ma nsa so ntem na se san na ayi nanim enye ko se so a Dankyira encha santeman o santemase e ke so be sei wo mo ayi wo mo de bae to first na ko mo de wo mo Dankyira for de wo mo free Mesopotamia ene bae like say Egypt do ho a pyramid eni ayi ho nyina no
wɔn nim sɛ na wɔn ka saa kingdom no ɛna wɔn te wɔn ho ɛna wɔn nan mu a ɛde bɛsi yɛ nti no wɔn ahenni deɛ wɔn yɛ number 1 ahenni deɛ wobɛyɛ mam ha Dankyirafoɔ ɛyɛ number 1 ahefo yegusu a yetie ɛyɛ Ntim Gyakari ɛho Abakosem nti sesei no de ntina kyese wo mo empe ni din kura wo mo aso asesu biemu na yewo atwese wo hene watena konwa hwe wo de wo beye me na ye pre na twegemfi wo de hwere ni akonwa no mpre no ya o je de obeye bia but wo yare nti yare bia o yare no wo mo eba no se saa yare no be sei akonwa no nti no wo mo ma no ntena so mu wo mo twe na de so nti sɛ akɔ nkonwade mu a ne din ni hɔ ɛso obeye bi pa ama ehuriman nti no ɛta ba sɛ yehunu ade bi wɔ ho a judge sɛ wo de bɛsɛ akonwa no de a ya begu akonwa no mu ase begu akonwa no mu ase nti samre no obi no a obetumi dankyiraman na sɛ wo brɛ so wo bɛyɛ ade ati sɛ yi a ɛde nti na ɛsɛ wo mo juju waye nti no ade sie no mu obi yɛ ntu din Ntim Gyakari no ɛna obi yɛ mpɛsɛ din no ɔmo mpatie kura mpatie nso ogu ɔmo anim ase ɔmo ɔmo ayi enti nana wadaro ma na ye bebi a yɛse waso a ɔman akɔbɔ no feyi ase na kyɛ sɛ yebuma Dankyirafoɔ yebuma Dankyirafoɔ because ɔsoa Dankyiraman ɛkɔbɔ no feyi ase hɔ na ɔbɛgye n'ani so nana adenti ɛna wo kɔ akon ne bia yɛmfa nse Ntim Gyakari baabi ofiri dunkwa do ho ya na prɛkon so obeto Asante so abra Asante so enko kan no anase won so nyɛ ne ready sɛ bia yɛnhia ne yɛnko saa mmerɛ no wɔkyɛ na mekyɛ so no wɔkyɛ wɔ hene bia wɔn de ahene ni firi soro sɛ ne awoka so mo akyi Egypt kakima ene yinum area wonu sɛ sandefo bɛsi mahama ne kurom hɔ sɛ ɛyɛ we dey yen to aso ansa na wo mo to aso apɛ baabi abɛtena na kyɛ Asantefo no so mfiri fan na ɛba Asante supre northern Ghana Empire you were 3 empires Sohe Mali and Ghana empires yeah wo mo firi Mesopotamia no wo bɛsɛ to Mary Empire nti no na Asantefo firi hɔ tenan ɛteneyɛ yeah ye the bar the present place the bɛ share kwaye no ena we no so empire na egu nti wo so by the same thing na kyɛ so wo bɛ down nti wo so bɛ share takima ne eyinum wɔnkyinum area hɔ ansa na wo san ɛto aso obi bebusa sɛ ɛdeɛ na esie ma wo bitimi to free baabi a wote sɛ mentena ha bi onti ebi a me kɔma nimu anaasɛ ɛyɛ nyame nhyehyɛ anaasɛ deɛ na de sa de ɛyɛ nhyehyɛ ne wɔ hɔ tesene migration obi epom ha wokɔ ha baabi wɔ ha yɛ wɔ yapesa dada yi dada ene se mo ha bo nse atamfo bi ba mo so hwɛ anim wɔden ye wo chichi ada bi nso mo hu bi ebi wɔ hwere ni da achi bi se me ya mɛkyerɛw we pie wɔ ha ayi ne sanke fi Kesse no ya kyemmie no nti wo wɔ soro ha we wɔ ha ene ye twa tokuro bi di ato ɛda no ho se wo asɛm bi ye yi wɔ ha wotumi gyina hɔ na wapre me ho nipa aka kyerɛ no wo nsusu ɛyɛ yɛ wɔn so aka kyerɛ nti no so wɔn ha a wo na bedika bɛkye ayiri shepa wo bo ma ka kyerɛ wo wɔn mu bo anadwo na mbɛ samune ma na mo di mlika pa na mo kɔrɔ nti wɔn bɛba no kuro da hɔ obi eni hɔ na so obi eni hɔ no mo nyina akɔ wɔn nya information sɛ obi ba obɛto ahyɛ wɔn so nti wɔn nkyimi a wɔn na ɛkorɔ no som ko be fulo tana nti no san na tie nti enna obi anso petumi peso o hye ne yonko so ya konka ne yonko wo de ne hye na se akonwa ye de dom ne di akonwa nokre na wokɔ amamere mu a apunwa e ba akɔpɛ to hini bia wo ye yiro wo apunwa sabi o di o tumfo wo no bishimo bi na emom edom ene ahodra wo ene o ka wo hye na se chacha se ya
says ya me pan say what ya bo hwedun kro so for asore omo drum pento people no mo ini pay omo so ma be konka haka omo ho no konka omo account o do wa hye na se ya che so dey sure ahwefo a ehwe Nana Kesse TV sam re de kusiase manhene anase ohempon a odi kunwa ewo ho ena yene no ahia wa ha ne de na ye amane titiri nyina ne se ye be pa Abakosem a efa Dankyira ehene Ntim Gyakari ho na no ne nanam ye hunu se saba asantefo bunu se wasoa wo man abebo no fi ase ene wa kire ya ase se Ntim Gyakari kon ya free presently dunkwaw betra boase no ba ya beduru fi ase ho no ne Asante de boy ni a asantefo etimi enso konka no ekun no na se ne yedi ka ma brebi aka kire mo esan se wo so a Dankyira man bebo no fi ase ntino yesi din Ntim Gyakari no yempe bi kura e Dankyira man mu enso ebio na yenhwe nei presently ne Tete ho senia na entokwa ne ne yetimi akabo mu aye adehye ba akono futuo ben ene ye ewo ho ema adasa yo Asante da Asante hin to no nia obeka ene bi si be ne no ana ye nyira di so de yadwuma by 1935 womo declare say Asante Confederation sa confederation de okan ni say ekwan ye koye na wo a ye twe wo free baabi ma akotena baabi na ene no wo hwa wo mpe ho a obi a tumi sa akonechi yen fanse bia Dankyirafo bi be ka Asante ne wo mpese wo mo tena ha bio wo mo tumi sa akodenkyira senia ebrebi atwam labelia ntokwasi ya bi wo mbetena Ghana kire ka se wo mpese wo mo kwa ship kurasi wo mbefronko nti we declare sa de no 1935 so ko share 1935 nti so ko share wo hene bi ase efi se ho no wani nka wo mpa utumi sa akochi nti Bekwai na president Dankyira eni eyinya no mo hye Bekwai hina ase trade pechi omu nyina no hye Bekwai hina ase but we declare say no omu nyina obi asa ache ne ho ko nisem kwose akwose ho ase wo man kasa de wo mo ho nti nde se nkura America no Dankyira nyo ye man hene ukọ eyi nso asanso oye man hene wo mo nyina nso ewo Bekwai nti danka Bekwai hene ehye wo mo hye na ase ne se Bekwai hene ka ahemfo numu a kompo ne chi o ya mane ye dia Asante mama Asante abeye baako no Bekwai eka ho kokofu dwaben insuta ena mampon nse ye wa asem bi se Asante amantuo eye num kokofu dwaben Bekwai insuta ene mampon eno na akire ya ase nti wo mo de ene nyina wonkutatumi emfa ho no omukuro ketwa emfa ho de omukuro se bia omukuro no so enum no de wo na ma Asante be ya Asante nti bibia na wo tam utwumfo pre wo no ene wo mo pagene ene wo mo so na Asante e bae nti eno ewo ho but 1935 Asante Confederation ene wo declare so obia ba bia ukoye na wo mpe ho bia konti na do kopie ho ena wo mo bibiri ekopa wo ho anu no okoro one odom a one wo mo bae no odom e bae nti won tena sa nso bi na wo kwe se fie ne ho afi na akosisi bi esa ne de wo ho no bibiri wo mo ko kirikuru wo pa san ko nchi wo pa sa ko chi nti wo na ado ho nti wo de ho na emum Asante hine mbra wo be ye no nti me kire obibi se ene no ye free nti kon no eni ho bi o maye enchere bia na kiobodom hene no wo hye Asante hine ase den nti no wo ko ye no wo me si hene tati man kwam to abodom man ko mu ene ye kra be TV na sa wo me Asante hine ko de ya kwanche o hene ma wo mo nti o hene ba ko e ba kro no nyina nsoso ye bronfo wo mo se wo mo mpe no nwa peso mo si wo hene nti be ye ntokwa na Tete no wo mo maso a na waka wo mo ogu wo mo maso a na waka wo mo ogu nti akire
ne ma ɛne ne busuafoɔ no akɔntuo baa ya ɛna ɔbɛkyɛ oyikɔ ayɛ yi hɔ tete kura kɔsi dɛ wɔayɛ na ayi awie bu ne nsa wie no wɔtɔ yɛ ɛna wɔn gye bom ebowura ahemfie hɔ nti wɔne ne baba baako na wɔ hɔ so ɔbaa no kɛkyɛ nsa papa baabi a bɛda no meso mɛda hɔ nti wɔn twɛ tuo ɛne nkɔkɔ no kɔn yaa nti ɔbaa no kɛkyɛ nsɛ fo akyi kɔ dwane ntwa ne nhwɛ akyi nti ɔbaa no kɔn yaa bari duru baabi no na yɛ den otwa n'ani na ɛna atamfo no ɛbɛto so nti ɔhwɛ a ɔmpene ma ne ba no nkɔ ɛnkɔ nti wɔn nso kɔ hɔ bi ɛna ɔmo nyaa no na ɔmo kum no nti asɛm no ebedu Kumase na poko wara abrɛ so nti ɔpɛn nso ɛsɔre si yɛ ma no kwan na wɔn san kɔ because ɔpɛn nso ne kɔkɔn dɔmaa odipiti dɔmaa hene wɔn sɛ dɔmaa hene kan so wɔ ne sandɛ yi ne pɛ obi kae ne sɛ ɔnkan hunu sɛ yɛde hyɛ na wɔhyɛ sandɛ yi na se nti ɔpɛn nso hene ɛsɔre si yɛ ma no nkɔ poko wara kɛkyɛ nsɛ nyɛ hwɛkyɛ no ɛkɔn ni hɔ bio asɛm bia mfia no nyɛ dɛ asɛm bia ɛnka yɛde ano na ɛka kyerɛ sɛ ɛtuo timi twae nti nna ne yɛnkɔko bio asɛm bia ɛba a kama me nka na sɛ nana yɛbɛbusa sɛ ɛnɛ nneɛma gu nkrataa so sɛ bi ɛnɛ Asante ɛkɔka ha ne bi a obi aba sɛ me deɛ bi a nɛ ma bɛde me ho mebɛ sɛ mete me ho anaasɛ meyɛ biribi saa ɛno no mmara bɛtumi ama kwan saa yɛwɔyi nketenkete bi wɔ hɔ sɛ wowɔ mpanyin nsɛm sɛnea wokyerɛ no ɛtete asɛm ɛna yɛde yɛ yi sɛ ɔso woyɛ hene koraa no a yɛ a wowɔ akonnwa no a ɛyɛ dɛn na wonya akonnwa ɛdeɛ ne deɛ na woyɛɛyɛ ɛhe na woyɛɛ yi saa nsɛm no yɛbɛbusa wo ɛno nti na sɛ obi bɛdi hene a yɛyi wɔ yi sɛ ka mpanyin nsɛm nti wokɔgye akonnwa a ɛsɛ wohu mpanyin nsɛm nti wo mpanyin nsɛm no ɛne yɛde bɛhu ɛyɛ dɛ wonya apunya wɔ fie obiara a ɔhene bi a wɔwɔ apunya na wɔwɔ ta no ɛsi n'akonnwa ho ɔkɔɔko ɔhene bi a wɔwɔ apunya na wɔwɔ bosom ta no ɛsi ne ho no ɛkyerɛ sɛ wokɔ Asante kɔn ebi na wonya woni bi a wonya hene na kyerɛ sɛ Asante kɔn no bosom ta no odi mu akotene Asante man na chitintiman ɛne ta no bosom ta no nti mmere bi dura otumfoɔ to nsa prɛ obiara wɔ ta no tanofoɔ nyinaa ɛnde yɛ nyinaa na yɛ hunu ha deɛ kyɛ no saa nipa ne nyinaa boa no ɛko saa abusua ne nyinaa ɔkɔ Asante kɔn so ahɛfoɔ nana ɛna egu so a yɛne no ɛtwetwe nkɔmmɔ na nana yɛ sɛ mɛdi ka kyerɛw sɛ Nyankopɔn adom no nhyira ne adom san sɛ yɛkɔ amammerɛ ne tete nsɛm a nana yɛka kyerɛ no sɛ obɛwu mprɛnson sabri waba ne mprɛnson so kusiasehene Nana Kwame Nyantakyi a ɔtɔ so mmienu ɛna ɛnɛ yɛne ne di nkɔmmɔ na ɛwu sɛ wafura tuntum na n'ani abere a ne nyinaa sɛ ɔno ankasa ne ba atoa nananom ɛwɔ nseɛ do a kyerɛ sɛ ɔte yipa so dendendenden nanso wɔ nyinaa mu no Asante ene Ghana ho dɔ ne pɛsɛ yɛhunu yɛ amammerɛ ne yɛ amanneɛ san sɛ yɛsɛ ɔwerɛ firi wo kurom henan na bɛn a wɔyira wadwa ase na yɛamɛn wɔ mu a mo mu anka nkyerɛ yɛn a hwanom ɛna yɛbɛte ɛnso afiri wɔ mo ɛnso ɛho nana baabi a yɛdurowe bi ana biribi wɔ hɔ na wɔsɛ ka mebusa wɔ nanso mantumi amusa wɔ a ɛkwan da hɔ sɛ wobɛka biribi ɛde afa nsɛm a nnɛ yɛne abɛkan ɛnso ɛho Kwame wadaroma media sɛnea ɛkyerɛ no me Abakosem no koraa menim sɛnea ɛsi a ɛba yɛde mede nyane a deɛ wobɛbusa me wɔ Asante yi biara mɛka kyerɛ wo deɛ wobɛbusa me biara no ɛba wonyini sɛ ɛno ne ma nipa a wɔsɛ yɛgyidie sɛ wabakɔ nti biribi wɔ hɔ a wode w'ani hunu no ɛna saa mmerɛ woda so wɔ yi wone me ɛkasa a na nea wobɛbusa no nso a mɛka ɛne adeɛ a mɛyi no ɛna abɛhunu sɛ meka sɛ makɔ aba mprɛnsa a wobɛgye adi ɛne sɛ ɛyɛ mebusa sɛ adɛn na me nko a meyɛ yi a wɔm so wo nkrabea de baayɛ no nti medeɛ mebilibi sɛ obiara wɔ ne nkrabea ɔde bɛwi ase nokorɛ ahenni ɛhyɛ ne soro ne yɛde abɛfam
Yes, we are professor. A pretty sure Obekoski I could do side immediate way. Yeah. Ningina, if it's on a buy. And to me, minimum dear, my baby, yes, you know. The Pampanians and my Asante dio, me fee dio, or Hina Messomo, ni dio. If you know how Bishamia means me in Jerome. Make me a room. Nana yan share in the to me any senia woka nyame and kanadi bomu or the chair be mine and in the Christo somewhere abe with bois. I say my two ye titin ye ma na share ma and maya could draw my timmy near my bibeno. I say nay and no air coffin. Dear air coffin and say independent be called Giacunya. Nanso amani yeso woye no onye ya edienti aha na me kire wo no wode ne ho ato se nya wosum nyame ba de yankopon no na bo wo hene ya eniema yeye bia no yankopon ne hira so we wo enhye bi wo ho oba busan se yo wo se yenyina yankopon ma ana tumi no ka dia tumi ne ka kire me no se yenyina yankopon ma ade a meye bia me sire yankopon ansa emiri bi eye yo ho o se brana me empre no am se di brana empre na wo so de kwabara ese dano na e bi kra ka ba ye adwuma wo se brana okọ council no so ko council he obo aso ho mi no din wo kuma se so no ne ko council okọ ka wo mo ho o ka wo mo ho na council nim se na wo ye den eye yo so o se wo mu isi so obi ba ono ka chen se oh shani power se ni na ha no na ensunde se obi etini se ya beka se o mu akọje abosom enye papa na aso no ho ni nya na ye correct ye na mbusan se wo de wo nya ho Methodist Roman ene Presby ene ayinum osofo no wo mu no yen kansa mbebere sa ate se ye momo ka no nti wo mu nso wo mu yen sum nyame omo kura na esum nyame na esum nyame nti sunsun so na ono so wo ye yi no ono onim ade kura wode ahye na ayi ase wode esum eye mako de na etru no maka no eniema bebere hihase eniema hihye ho because oni person muodu ya Asante man din ne se tete no bibi obi de nipa moja ne gina no moja ne gina nti no da pia no tumi wom odi ye bibiara ekọ o se ne nyina wo chewa ne ya kire obi ne yakunu odi akọgiska cause eyi ekoye no ehia emoja eyi awo kana mambre ne se konwa no ene seye no wo yo hina o mambre ne se ewukude eni akoside dakese edi ewo abosom da abosom da no nso kwabena fofie ene so eya abosom no a esi eyi no ho enso da nti no sani awo sori a wodidie no ese so wo mo nso edidi nti mra wakọ nkonwadem so kogu nsa no wo bosom no enso o hye ho ya ese wuyi no nso o mena duane sani de bia onso ota woche ayi sunsun a cover wo wono so cover wo nti wo no wire pi se wo kwa sori nti no wo nya yidi a ade na akọje ye kọje so be wo betena so ma no aduane ni a obedidi wa wo nsem enumguase na ebeto wo ode haw ne abebrese ebeto so nti obiara akonwa no da so wo ho wo sori ayo amamere ya de ye enne eni ho ne se ye nkom abosom no dabi onfa komfo but so wo mo chewo nchen nti odi o ka kire won se o hwe na ntimi a ba bi akọje no fa no ko na mfa no nko ye nko na se isifie ho de ya ka hu se sunsum no tuntum sunsum wo mu bi kra ne ye de chichiri fie ho abosom na e ba tano no tano gira ebusuya ogina busuya awo in particular o fie ho a ewo ne se chichi no ansa na oba bia be kwa bonche akọware no so wudu ukunu e be kyere tano
e pato kakra ben na de beto aso abaye futu. Ya me de to aso na me kire mu. Eni se da bia no e se ukọ a osisunsum bia aware no. Sunsum aware no. Oba no ye wo to ho na no sunsum no okutaw. Edi se drum de se ukọ ware a e se wo di ni dwan ekoma no ene ko na de nsa ekobona mane se obi a wanya kora dru aware so nana mesra mo kuzo se me kwa ware na mesra mo yopindie nti no ye ma de niema ne ba ye no aduane ana wo abe no aduane am ye de si abosom ne anim sana wate wo ho anwumre ye yi aduane no a wo mo di a ye de akosi wo no ye yi a wo ne ye de ma di wa wo de no kusa ne unyini ye se ebeye maba watan se bia aduane e de akosi suman anim na wo si onie hye wo nti no wo mo bere no nti me de makoda bi oba ho bia me ka kire no so ko ware de so de bre boso no papra eye oba na ye be ma so be ma wo ko ba bi a wo so wo kra na me pa ha because me be chi ko akwa America me no wo di nkita ho kra wo mre kire me se me mre be kwa America mre ansa na me be di akonya wo mre ka kire me se me ko America na me se na me be di akonya na me se chi kwa ni me se wo mo se ha e ka me se ho nti me ko ampa be di akonya mfie num na chance na bae me si embassy no dem sam hwe no an se de we sama me me ko ta America mfie du nine na mo mi hye wo mo mfie du mfie du no pa ho no de mu ya nsa ba mu se wo ba e sab saba e se mfie du na pa ho nti ntamu no anam sa be si sure ahefo ene yama obi ate na yama obi enso anom ena yama wasua de enso afrimu medical catcho se nana wahwere ne ba ti emre no so a na mo so abeboa yen na yen so ya beboa na sanse ba no ho a Abakosem a ode maye no baabi wo ho a nya se baabi akra baabi bebre ye nya ne sa egu ni trim adom anyame de adom no nana enche na ye de wo ba abisi ha ti yen hwe sesei ya mamre ko yie ema nchirima chepa sense musumo enche mubekọ ne bia nchirima ebei ne kunya kura se nya bia asasesem ne yema bia nipa betonton a kunya no kura se nipa bibiri empewo na amanfo pepa abrocha metra ye no ukọ wo mu so yo hena de onayo wo mu ba wonchen eno obedi nkomo de yi me ka se New York me tena Bronx nti obi a chenka se me yo hena oba eno bibifo no ana se bibifo no ayi no ho no abrofo kra in particular no mo ani je ho ya ihu hwese wo ye chief a wo mo so ya mamere ene ye niema eye wo mo fe ene onim sabruche fo nkwana edi akonya kese ayi no se ndie ye nim se bi esika ntira nyani nya na esika na wante na wo ho ne se so kopre akonya enya wo dia ohun ekire ya enso ne sai ekire ohun ni se enipa na ede no ko no se wo nya dihye wo mo ankasa abosom na wo ho no improve se wo ye dihye na wo fata wo hina wo pata wo ba o se ye nche wo kasa jo te so wan hwe anu ayare o te so wan hwe anu bibiato se wo niema enkoyie ena wo ntimi nto wo no so wo mo nimu amamre so wo ye no ntimi nye die wo mo hye ne se wo mo ane pointi nipa de no ba nan say mesi hima bi akwara won tana hada dun kwa wa no ko tie betene kuma se apen wo rehime eye ya nsemu a wo mo ba ye be kan yo no ne so mo na pushi no se o meka wo hima ho na oyare ntiapo ntimi national nine natna ne naso so no so di ohun wo da wona piano se omra o me take over I want na no o yare so onyai o ba no me na ye assistant so akonya midi na ne bibedi
ye won konwa mienu e wo mi fie kontre ni akom na kontre no akodi baabi Kesse akora me twe ho man so magemaade waka kire ye da ha nti no abranche ba ko a wodi saa oba ne ba no wono so ye pia na wo chiam saram ye pia na betena gana ha eyi pie ni ho so mo so ye so akonwa no disobedi nti wo Kesse man pere Kesse o me mo na mare oba na mfre ne kekere no obeba Kesse a nti no akonwadie eye sunsum ewo pie se duro wo so a edom no ho ni na omo do so ngu baabi se duro Kesse obedi abonsade no a na twe pie waba besomu na wo mo disika kopre no ubedi na sunsum bia ntai wo chi da bunti nko wie Kesse o kopre sunsum wo baabi na wo de ata wo chi bare se pie nkonwa na o mo ayi no wo mo nya yi asa me kekere we Kesse mbom tiri na meka me de me gidi amamre nti me pre abosom no na wo mo ankasa be kase ye no mo kire me asom wo ade bi wo ha me bisa wo se edien ene kire se sei ni de na kire se menye ni sei na asa me mfa we ya na asa me ntie we ye wo meche no mu nyina kire me ero no da wo nya na nisu ade hunum na se me kire se me pre bosom na ankasa na suma na be kasa suma no bia na Okomfo so no abekasa ha we si Okomfo so obeka nsenje obeka mebusa no ho kwashense ni ade onfa wo penye bibia me di nya ntachi na you know se me cho se ye wo me na no me maame ne ma busa fo kakra wo no hunu se ade a me ri be wiase ni na ohene ba ko bi ho from Paul ya na me dwen se ono anime ebra be pra bosom no ba no se da bi me nya ntachi me di kan ene wasaba de se nye de me ma na wo ko fa no de se nya ntachi odi ka no onu akwasaba to wo mo kire me mayi nyina wo mo ne kire me se wo beba mprenso na se ni se na wo ho obi entime nku se wa omreso wo mre no beso wo bada dem na akoda no na omreso no an wo akoya no wasaba wo mra e ho nso bedi temen nsa na wasa aba mu bia sa wo ebusuan no mu so nana we de wa no hwam tu mabunu fo kakra abra ye gya ho akoi yo da bia de meka no se ade a eto sini kakra nse ahenie no se me wo ho sesei no kure wo pasepo no yi nyina me hu de oba me asede obia ekọ no ho nti nana meka sa ase ne ye dwane ahenesem no so kakra dwane ade ye me di ka kire wo no abosom no se mre so do mo apẹ no e wo so no wo beba wo de ko tena he se guy ya making Amsterdam no chi wo tue piri ho by force no ba tena Ghana enna mo hinsam a twetwende ba me nso me tue kwanche obi ya dan me kan nyina ya na so mre no so ye de hu yan so ma befi nti eye mre udwa no ko tena he na eye na de me pene se ya wo mo mene wo mo nkonwa no mo ntie mpanyinsam a wo mu ama se mre so a wo kwa wo mre se wati bibia hunu bibi cause we change some people me na ho yeah nti me na ka kire me wo pa se hwakora ni yi papa wu 57 Independence Day yeah acha na me sha we jay school waka ni na kire ye da nti no sanya no wo mu nim sanya me tie nti no bibia na wo mu preme but me so mre ne duru se ye you no me pa awire prem apenu mani akefie kakra bia no maba fa ho ne nkran ni kuma se bi na ne mani nyo ho wo bu san sare na me da so eche ya wo da won nkran me so me hunu se me chi kwan ye pie ni aha na mambe kuro we na mambe ware mu wo yen ye kuro ade mu san ye tui aba ni e bisi pie me da na to so me da na tie ni asa bar me kan bibia se me na hada fisi me kodi akoyan se me ba ha e bo na yudua bi kura me sa ko ti me ni agi kuro no so ya bibia ha me ho nti sana hini eche so ahefo aha ne yede mu besie
kusiasehene Nana Kwame Nyantakyi otoso mienu mpre no suani ne ne no ababedi nkomo enne Ntim Gyakari nti ene baaye wa kire yen die nti a Ntim Gyakari pre kwa ofri dunkwa no okon ya tretre nkura no baje ne baje na ni so e wo fe yase ti ne se wo bube se Ntim wasoa ne man abebo no fe yase a na ase no nti na saa be no enso e baaye ahefo ha ne edimu besi na me ko London na makochia akonta ya wasare one na yire comfort enso eho saa na afi mechia bomfahene na kwakutwumasi afoforo dodo no a mo hweye na mudi ya chiso akontanom no wo mkeka ho a mo wabrochima mu nyina no ye ye kan nyina so twere ampakwa nyankopɔ ne nananom enka mo ho no mo koso emwa mo na mo so mo koso a ehweye kopem se ye ne mo betra se bio no medi ndi bretu ba kwasi twumasi Mandela yakramo yamamo mo no hwe a adehye